Anuanom, mma momma yɛmmfa ɛyɛ nnansa yi ahokyerɛ kakra a ɛbaeɛ so mma yɛmmfa nyi Nana Addo Dankwa mma ɔne Bawumia. Ma. Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyim, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, there is this guy a wɔfrɛ no Osei Bright, ɔkɔ school wɔ Osei Tutu Senior High School wɔ Kumasi. Na abusuafo, ma start a me upload videos wɔ me TikTok page. Na anytime a mɛ upload video biara aberante yi bɛma comment wɔ ase a ɔka kyerɛ me sɛ menkɔ so na meyɛ adwuma pa mfa mboa ɔman Ghana titiriw paa ne Nana Addo Dankwa Akufo Addo His Excellency na mɛmboe because sɛ ɛnyɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo a anka wantumi ankɔ free SHS nti no ɔno de da biara ɔbɛda His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo ase. Na abusuafo, waka nsɛm bi a metie video no mese wow, sɛ free SHS atumi provide such product de a, ɛne na Ghana yɛwɔ future. Na abusuafo, aberante no otwaa yɛn so. Owiee school 2021 yi ara, ne grade no yɛ okay but ɔse ɔnni boafo. Nti obi biara a wodɔ ɔman Ghana, wopɛ sɛ ɔman Ghana tu mpɔn, mpo NPP fo mpaninfoɔ a, Nyame yɛ adom na wobɛhu saa video yi a, wobɛtumi aboa no because nyansa na nimdeɛ a abɔfra no wɔ no. Ewiase a yɛwɔ mu yi, ade baako pɛ na me mepɛ wɔ me life mu, me life mu. Obi yɛ ade ma wo na sɛ wo appreciate nipa no a, ɛyɛ ade baako a like menhu how a mɛsi a describe no. Onipa a o show appreciation, wonyɛ bi da. Nsɛm a aberante no kaeɛ no, ɛyɛ nsɛm a ɛmu dɔ. Nti no ohia mmoa. Wo a wobɛhu saa video yi, sɛ wobɛtumi aboa no a, na wa contact me. Mede bɛfa ne so na ɔno nso watumi atoa n'adesua so. Na nsɛm a ɔka no de, ɛmu yɛ du. Na abusuafo, ansa na mede nsɛm a aberante yi aka bɛbrɛ wo no, Ɔmanpanin dada John Dramani Mahama nansa yi ɔbɛmaa comment bi sɛ mmɔfra a wɔtwerɛ nsɔhwɛ wɔ free SHS pɛn so no ɔbɛyɛ president a ɔbɛyɛ remarking. Na sometimes no Ɔmanpanin dada John Dramani Mahama kasa a yɛn mu bi yɛhu asɛm a yɛnka nkyerɛ no. Ɔmanpanin dada John Dramani Mahama wo pɛn so na mekɔɔ school na woyɛ vice president, wobɛyɛɛ president ansa na merewie school. Yɛn mu bi yɛntua school fees. Anso yɛntwa mpo te sɛ deɛ mmɔfra yi a wɔantua school fees yi a mo ankasa mo claim sɛ wɔn nnya aduane nndi, wɔn rebrɛ no adeade, wɔn rekɔ double track no adeade yi. Yɛn mpo a yɛtua school fees a ɛsɛ sɛ nka yɛn ani bere no, yɛmmɔ yɛn ho mmɔden sɛ mmɔfra yi. Mete ha yi, me maame hu me kɔɔpe na ne yam ahye no birim because nkwasea sika na mebisa, me nso a mensua ade, me ne m'adamfo bi. Deborah Adei, Kwasasɛm koraa na yɛkɔdii wɔ school but yɛtwae. Seesei Deborah wɔ nursing school, yɛtwae. But all jokes aside no, mmɔfra yi a wɔkɔ free SHS no, wɔahyɛ His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo animuonyam paa. Nti Ɔmanpanin Dada John Dramani Mahama, wo nsɛm a woka no yɛmfa no ndɛ anaasɛ ɔkyena because yɛn a yɛtua school fees mpo, ebinom antwa te sɛ mmɔfra yi, adɛn nti na woaba abɛyɛ remarking? Na wo pɛn so no a yɛantwa no, woba abɛyɛ remarking? Anaasɛ woyɛ remarking ansa ansa na wofi so. Wopɛ nso, dum so nti ne yɛntumi nsua ade. Wote saree pepepepepee prep. Wofa wo books a wohyɛ wo check a wonam kwan so na woadum light na woa nso akɔda. Yɛnya light mpo na yɛde asua ade. Ɔmanpanin dada John Dramani Mahama yɛsrɛ wo free SHS no de anaasɛ Ghana education mfa w'asɛm nkɔ so. Yɛntie nsɛm a Osei Bright de ato dwa. Mmerɛ a yɛwɔ sukuu mu no ho, even ne yɛdidi, yɛdi aduane pa, nya nsu pa nom, nya baabi papa da o, but still na nipa no ka sɛ ɛna free education de ahokyerɛ abrɛ nkwadaa na sei na sei. Books, uniform mpo yɛante sika antɔ bi o, aban no ara na ɛde maa yɛn. Let's look at the number of people a aban no provide school uniforms, books, nnuane. Ɛyɛ His Excellency the ex-president John Dramani Mahama ɛkaa sɛ NPP ntumi nyɛ but ɔmo yɛɛ ɛma yɛkɔ ani anya aduane di. Hwɛ adeɛ baako a ɔho. m'ani gye ho na ɛmaa mehuu sɛ NPP ayɛ willing sɛ ɔmbɛboa Ghanafoɔ nie. The time a amanfoɔ ka sɛ nkwadaa no nya baabi nna, ɛna sei ɛne yɛtaataa so nyinaa, na ɛnyɛ nokorɛ o, but still ɔmo put two things in place to build extra dormitories, extra classrooms, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ama free education no akɔ so. Now, nnipa bi sɛ yɛntoto no ase o. After everything, na ɛnɛ menam media no so a, ayɛ a na asɛ bi ɛyɛ me sere kakra. Ɛyɛ yɛaban dada John Dramani Mahama, ɔne n'aban se ɔmo na ɛbɛtumi aba abɛyɛ free education yie. Momfa nkyɛ me, but ɛyɛ a na mete a, nnipa a ɔno no kaa sɛ ɛnyɛ yie, ɛnɛ deɛ ɔno ne se ɔno na ɛbɛtumi abɛyɛ ne yie. Anuanom, mma momma yɛmfa ɛyɛ nansa yi ahokyerɛ kakra ɛbaeɛ so ɛmma yɛmfa nni Nana Addo Dankwa mma ɔne Bawumia. Mma momma yɛnnye yɛn ho aboniayɛfoɔ. Mma momma yɛntena na ɛde maa yɛn. Let's look at the number of people a aban no provide school uniforms, books, nnuane. Ɛyɛ His Excellency, the ex-president John Dramani Mahama, ɛkaa sɛ NPP ntumi nyɛ, but ɔmo yɛɛ ɛma yɛkɔ ani anya aduane di. Hwɛ, adeɛ baako a ɔho m'ani gye ho na ɛmaa mehuu sɛ NPP ayɛ willing sɛ ɔmbɛboa Ghanafoɔ nie. The time a amanfoɔ ka sɛ nkwadaa no nya baabi nna, ɛna sei ɛne yɛtaataa so nyinaa, na ɛnyɛ nokorɛ o, but still ɔmo put two things in place to build extra dormitories, extra classrooms, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ama free education no akɔ so. Now, nnipa bi sɛ yɛntoto no ase o. After everything, na ɛnɛ menam media no so a, ayɛ a na asɛ bi ɛyɛ me sere kakra. Ɛyɛ yɛaban dada John Dramani Mahama, ɔne n'aban se ɔmo na ɛbɛtumi aba abɛyɛ free education yie. Momfa nkyɛ me, but ɛyɛ a na mete a, nnipa a ɔno no kaa sɛ ɛnyɛ yie, ɛnɛ deɛ ɔno ne se ɔno na ɛbɛtumi abɛyɛ ne yie. Anuanom, mma momma yɛmfa ɛyɛ nansa yi ahokyerɛ kakra ɛbaeɛ so ɛmma yɛmfa nni Nana Addo Dankwa mma ɔne Bawumia. Mma momma yɛnnye yɛn ho aboniayɛfoɔ. Mma momma yɛntena the little platform a yɛnya so nkeka nsɛm te sɛ deɛ asɛ yɛnhu hwee. Nana Akufo-Addo ne Bawumia, wɔn ayɛ bi. Free education policy, wɔn ayɛ bi. Transportation side, wɔn anyiyi ama. Look at the number of schools a wɔn ma yɛ buses. Look at dormitories wɔn sika yɛ ho, the classrooms. But ewiase no deɛ, ɛnyɛ nipa nyinaa adwene a ɛwɔ obi tirim na ɛnyɛ no na ɛwɔ obiara tirim. Ana akoma a wopɛ sɛ wode yɛ biribi no, ɛnyɛ no bi na ɛwɔ obi akoma mu. But ɛyɛ a na nipa bi no ɛkasa a, like ɔmo kasa as if sɛ